Every one of the consent for emu. Eku a wafre wo se Tabita Pulaku International Ghana e twade tua na se no ye fulani fo no wo nyina nka bo muku no se be na wotwe miensa ntemu ni na mentebe ho ase ma na homere so Maame Krobo na no ye kuafo fulani fo na afa posi fo ntem na ewi ase na fulani fo mienu ne firi mu ba ko nam tuo so ofoforo ka ho so su se nipa bonfo bi etwa ne tiri sa bre de fulani fo ni nyina ba no de ne kyeremu a sa tire no nipa bonfo twa ye no wo jewade ebe na watwe miensam wani na mentem me ho ase ema ne ho so ewo akuafo fulanifo ene apolisifo a wonom ewo Maame Krobo ewo kwawu Afram Plains Herdsmen mu ewo epoye mantam mu na bra Alhaji Yakubu Musa Bari ya ye chotrofo ema Tabita Pulaku International Ghana chapter ene Adom Kasee amani boni akwasi dwamena etwetwe nkomo no na ode to nanimu se wonom ede won petition ekoma soafo a wo hwe epoye mantam no so ewieye no na soafo ne de to wonum anim se fulanifo mienu na wonam sabasabasa yo no so ehwere wonum nkwa wobo ba akutuo na ba akonso wotwa ne ti na sesei nia wonum etwa ne ti no wonum pese won saka sebe ya wobetumi aya amamre apeno krabre owura yi etu fulanifo a wonum wa Afram Plains nyina afo se asetena mu no wama asomdue emmra honom na wode ato IGP ne kebe omufo nyina animu se ensensem ma yekoso ne se wonum anhwe ampe ho asem ankande a wonum akasa be famra no ahye wonsem ye tu ye cross fonofo omunya abutre but ebedu bre no se aban no em protecting and protect life and property no ye hunu ye fulanifo ye be protect ye ho yes ye be because ebia we hu se oba wo di sekan ana aba eba meso meka so wo ye ko a meka ko report to police me di mra be me fa mra kwan so na so me fa mra kwan no so na me hu fa so a eba so ana me hu tinitini e wo mra no so a me hu na oba me so me boa me ho agina ho me ma wo me bom kwa na wako so tell me petition no so me say IGP on effective investigation omo amoko effective arrest no e ba ne sena san timamni no ewuye kwan ben so na ofa owuye eye police fo no na etu ne tio ana se ono na otu ne hu tio ana obi na atu ne tio ye pesa no kre no endedi because sa asemi na e de sa samsemi nyina baaye Alhaji Drusu Sambo eye fulani hene woni amani boni etwetwe nkomo ton business na omo ye omo di emboa no eye na omo sai edin ye nhwe te se nipa ya ofamu ehwere nunkwai wonye fulani ni nipa na wodi police fo ekoye sinanka okwa akwachi nipa wa bonu na ntwe tuo nso wonye fulani ni but se o hwa fulani fo mienu na omo aku omo